Ew, ɔhene ɛyɛ si ɛyɛ nifa akra hene ɔno nso wɔ ha. Yɛtena ase ne yɛrenom kasa a mɛyi nipa nyinaa akyerɛ mo yie paa na mahu nipa a wɔyɛ. Ɛno nti nea saa mmere yi abusuapanyin ɛkaa no sɛ menyɛ mmerentu asɛm yɛ da na mmere nyɛ mmerentu asɛm ti mmemme yi n'ano yɛ eyi de ɛyɛ danta adobɔ ɛna yɛyɛ na mmom abusuapanyin sɛ ɔdam ase nokware sɛ mene yɛrebɔ danta ano yi kura no ohu sɛ yɛwɔ yi bɛsɔ. Ɛno nti abusua sɛ ɔdam ase abusuapanyin sɛ ɔdam ase baabi a mofi na mɔba ɛsantefo a mɔwɔ ha abusuapanyin sɛ korɔ bi ɛsante kɔtɔkɔhene ma bɛtɛ ma muna fibro ya mpatɔ askwafo wɔ ha deɛ a wɔmɛduiɛ ɛyɛ wɔn abɛhyehyɛ nanso wɔmɛduiɛ. Ɛno nti woyɛ santini na wɔ ha ɔdɔ nti na wɔ ha saa na abusuapanyin sɛ ɛmu wɔsɛ korɔ bi ɛsante kɔtɔkɔhene ba akɔfo mba mo ɛna mo queen na mo kogye mo man na mo de bɛsi ɛyɛ ɔman Ghana nokware sɛ mɛka history bi de akyerɛ mo na obi atie bi ɔman yi a yɛte mu a wɔfrɛ ne Ghana yɛte nokware sɛ ɛyɛ guamfo man wɔ ha tie bi askwafo ni ha nti ɛna yɛrebɔ danta no nti na megyina guam ebi a yɛbɛkɔ bɛba no na yɛrenya bere wobɛhu sɛ ɔbon no wɔyɛkyerɛkyerɛw no na ɛhɔ ayɛ kitikiti nti merenya bere na makasa bebree saa. Nea mɛyɛ no sɛ asomasi yɛ abrɛ yɛn ntorɔ yɛda no ase asomasi yɛ abɛyɛ yɛn kaprɛ yɛda no ase. Ɔman Ghana ɛyɛ guamfo man kyerɛ wɔn a wɔka kyerɛ wɔn a wɔka kasa wɔn na wɔte ha ɛna yɛn nyinaa yɛbɛto wɔn yɛma yɛaka yɛbɛto wɔn
I'll send a link and I'm on to return.
It's 8:45. They are moving on the paper. And we are just covering. Yep. Mimi. What just about my I put it to you. Rice. I cut. Sorry.
Aye, apampagya efama patoko na kwa efama ye yeda mase abusia ka gba wode abremene abusia nka gba wode abremene se mefa to mwani munen mesem bebre no motwe ne fa na afei yeretu adem na senso po yeretu adem mpapcho obi opese okofhe no otumi kohwe no a kopim sa no motwe ne fa no obi a opese okofhe no na omane dare ne kra na omane nantuye no otumi kohwe no sa no motwe ene fa no pa obi a ko ho a enye tese obusuafo mo share so from my tese obusuafo papacho no motwe ene fa no pa obe obi a ni ho kwa so be ko ho bi tese obusuafo na boreto adim yo medamase bebre abrako eni ma Yesu inchena mexada now kuto adibi yara ripawi mefawo kan panuso
Advance.
Vamos, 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 Chiam na umi nu nya so chiam. O me ba no chiam. Ne. Do yo. Christ Church. LCD and Yasam. And I say, Achamedi and Yasam Ketra. Oh, how do the other country was there? No, we be that you and yet need now a couple days as all. You get a massive breed, yet a massive, and indeed, silent and control. Now, Madame Momo, Amandia say, Nana Bumo out to say being a year out of home, and Yassi, and or no so. After Nana Apono Yao, out to your room, or ya to move, I don't or no, and so or here you see a Bomi fan, a year after Henry, and so Waha. Now, Meso, Mancasa, Mancasa, a year for your son, a year, and division for your son. So Waha, Yano,
Yɛmpra yɛdi ahyɛname wɔ eyiase lɔnsom ne fa anaasɛ nɔmɔtwe na wogyina eyiase nanso obi pɛ sɛ lɔnsia na wogyina na eyiase dabi wɔyɛ ne saa yɛm akra bɛda ase wae akra bɛda ase bɛda ase bebree mɔnkɔma me ansa na yɛpɛ dɛ ɔde hyɛ yɛwo yɛdɛ mo ase bebree
Yes,
de passer. Even with audition, we will be now say audition we are. The person in the person and also this is maybe I'm playing with my already. We are my widow.
All right, yo, presbyter. But to ask for mommy, mommy. Yo, I don't want to say presbyter. So I don't want to say come on. You're the radius to be brave. Samiri, Mirinti, Presbyterian, you know, near to so I had something to come back. I can say this all when I'm afraid in a meal of fame. Master assembling her baby, we need the power, or how or bread and money needed to happen. Now, so when I am a baby, my home is son. The bed so needy can to. Oh, my friend. Na me ye wofen masa se men habe mini pipa wo brehama na ye di tu apa no soro bonenya me mama inti yeje di say yenu aberma yen adamfo the learned colleague Erade amano ho me pabi e wo soro ho yen dia ke bi say sa dinti ne ba na sa na so ni onyame ye ne yi na pede nam ne kwan so na se ne oye na ade fa no ye pe ye ye ko mu amen umaye mompai yen ejapa no pe wo ma ye da wase bibiri wa do ma wo di adom yen emere bibiri ni na wo de yen adamfo ye nu abere ma bo achi ebe che ebusua na wo mre pe mu no wa be fa no Erade anka ye kan say ma oyinti na ye nchen kakra na so wonim ne eyinti waye Erade da wase bibiri ye nkumo ma ye dude na so ye wogidi bi say oni awo pe na wo ye yinti ne ye kan ne say aseda na ye de ma wo ye bompai di dwumedia e wo ye nim nyina afisa amri adofo a enam kwan so a wo so reba se ne awode yan aba so dwe mu no fa won so bra asomdwe mu ewie bibia na ye rekoye ngatena ya Erade fanya ko ye ntina asomdwe mu ye di okunafo Erade ye de ebusua ye de adofo nyina ahye wonsa wona onim ne awoye eniti ye maye ye kuma maye de na so ma ware chichi no eye ye chefa enede se na watu wi mama ye yesre ti wi ma ye sa na ye wi bibia asomdwe mu na ye kwa wodi ya ko du asomdwe mu ye da wase adom ninti amen Mese ni di ba kwa ye de be ma ye nu aberma de se ye nyina be kwa kobo a e wa sore de Paul Beres ne ye besrem mre ninti ya mantema ni di no osofo be fi ase na ere nye fe ti ye besrem ara o ma ye nche no so ye wi asore de mu na mo nkonya no mayi kakra de amaye de mu sa mre de besrem ara ni di mo be da wase yo osofo be da wase paja o to wase mame moto wase mame pato ka boy o ho ne se Samri Yeriko Christ Church. A hona yakwakoye owusum no. Yefiwa yakwesi ba na Yeriko Doradora Hotel. Awo kwan yi so a Doradora Hotel.